Transiboko, Nance of Penny Shiraye, and Sana, Ubuni and India Quanso, Wako. Now, may Kaim Penny say, Accra, Eba, Edidima, and then Anna Dufay, a year 7,304. But some can see a power share a radiant munyam, my dear. Hello. And the Jumedia Bedi and so Accra. Yenya wamo abeka jidi asori yeho ensie mako 93 eka enso nanka 100 sorry 109 enti ka ba ko pe nanka yenya 110 enti wa ha ubeja ya obehwa ade a ka do ho besoso ama ye no ke ye pepa we eye asafo nan enti ye da awurade asepa Tienka boy na chanson. Ye pompe sof penish na so a. Kadete fo no omiye nipa kakra bi. Akonya na wo de wote so no foldi. Na efabra betu mfimfin ama ye fefefe. Yifira patenase. Obobo a ofa miensa kura ka ho a na de abetu ya sade moye no abrepo maye no. Na ye ma no omo nkom ntimi nya se adwuman ye srem. Entu sori ya na utie kire na no foldi. Na wa fatre aka ho. Na mabeshe ne fefefe emeton twene so saa. Number 2. Ye to gate num ye hunu se mokasa ba sof penisi ye tum. Ye siesie baby ye tie nyina pra ho ansa na ka bi atun ka. Panifo mi gina suru ye pa. Ha. Okay, no problem. Enti obi ansi bia wote pra ho because nyame be wo kina no pa school for no eba. Nti siesie ho enwure bi obi awde pra boano kama de obahye ye ne hye de odi gu ade maye ne misram fagu ba bi ekobia no ye die huni na aha ye akoi ebia ye besia ba nti misram wara momie ni awurade de adomdom ya bosimi mienu ye bewuram yi edi nafua edu nwotwe a ene ye sof pani apostle Philip fans no moa sechiremansi sof pani ye no adna tumpem ukuada yawada no eye 19th na ye nyina ye wo no man panimfo eye awufo som ede ma ye sof pani gidi ma nyina Shanti East and West ye nyina ye ko ye de ko gya na ye ko ndi sa 18th and 19th no
sof penisi mu obi mfa ne dwumadi nkonkɔhye se me ye mpaabo ho we de ye seremo yensa de yensa yem na ye nyina ye nkonkɔye papa ye fefefe sanso ne ye krofrom asaf pani ono so ne na otweda baso anane na otweda na ye da baso da bay March 19th ewo Koforidua atwema Koforidua me so me mfa kan ko Eastern region we Kumasi ya Koforidua bi hye ha ya tinyame adoma 19th March ye nyina ye kwa koye ye papa ayi ewo atwema Koforidua sanso ne nyame de adom ya eye Elder Moses afijase ne maame efrim bosumi ye omi ye di na fodu no mu a me pamcho ye nyina ye kwa afijase na ye kwa kugya na fefefe ono a enko beba osabani nso ni nua be ma afrim 15th ya wo ye na ye ewo ofin so boase oto ne safra de fu eye mo district pastor Elijah du se banfo apostle oso be hye mu nyina 18th of this month enena otwemienu 18th of this month ewo besoro ntimpanimfo nano fo ni nyina ohia mu nyina wo honom nyame de adomdom ye be kompanyi hia mu bosumi ye yewum ya last week of this month nti mo amobeje ahwefo asomfo ni nyina na mo letters no ese district pastor assign na regional pastor assign na ode ehia ye wo baabi a ye kɔ na ye kɔ praso ode kɔ akɔhia general secretary ni mpanimfo no picture white background mo number no ye kasa mo mfamra ma hwe animu a mama nti kwan ba faso benye general secretary number no platform ode mu nyina mboto so na wa customize mu nyina wo so wo bedru na wo card bibia na aye ready fefefe ade asen ba bekoyi oba wada nyane no oba wada nyane no emma mi mfiri ankose mehwehwe mba mesremo a pamcho awurade de adom ya ye be call region de nti ye koyi ye moabo ye ho ye osof pani Samuel Osu Boaten sof pani Elijah du se banfo sof pani Peter Mensa sof pani Daniel Twimensa adi fo mpanimfo asankafo mpanimfo adwonfo mpanimfo zona passes nyina se ye mfa fidie su na ye na asanteman nokwari gidi asori mase wo opepa ye nimu nyina ne keka bom si ye pe kakra de akoya saase so ampa ye nya kakra empani bedi mano asem so enche bia obetwa mo no bonu se hon ma ye yire betwa mo no bonu se hon ma ye yire enti ye damo ase ade eche na ukoduru krom na te se baby me preach no Fish Radio 88.5 and True Light 98.1 abie na kasa ana Lawson TV baby a osofo Jacob Baji preach no ana Wontumi TV baby a general secretary e preach no e kasa na eye maseda obi afun efrato phone no me hwa ne board pa be 50 million phone bra me nchen we eye yam ne bia yam de me de kire we de wa hu ko anye hwe e be ya beje wo chip na phone gya ne ha misi subiem obi bible ababedi nchen me pa chew eye wo de a bra beje finance ni nyina so ye damase adwondofo ni nyina ye damase adifo ni nyina ye damase organizers ye damase toilet amatete yami shramo sound engineers ye damase electricians ye damase MCs ye damu nyina mase ema ne merema ye damase omo ma no amuni mo so ye do mo so ase obabruom cameramen the media my dear this time program on air live you benya recorded one a down mo so recorded version tem bia ope bibia no mpanimfo de be kire wo daache and the social media platforms enti ye damase pa me boba ye wo SOB Ojewura TV City TV GD TV Jacob Bachi TV mama de adwo de me TV so nti twa me kakra Pacho ma wuri mfika date phone no so ya adwuma pa Pacho obi sika frato bra be kirim na beje oba abo number yi di twaye na omo a Pacho TV na sa
wɔn mo a yɛbɔ wɔn aba so ne yɛde wɔn ase atwa toɔ ɛyɛ yɛn mma kadɛtefoɔ no a nkwadaa yɛ ayɛ adwuma mmeranteɛ yi wɔn nyɛ nkwadaa tɛnte bɔ nkonnwa ɛyira na ɛkɔ akyire na ɛba yɛde mo ase wei yɛ adeɛ bɛkyi waprapra wo dɛm ɔrekɔ yɛbɛfiri nyambo akyire anwummerɛ no nsia wɔn bɛsa abɛtwe ne nyinaa kɔ yɛde wɔn ase paa nyame nhyira wɔn ɛmmɔ wɔn ho ban yɛwɔ gyidie sɛ ebeduru na sia by this time no na wɔn mu 5 ɛkɔ America ne UK ɔfon afrato pacho fon ne boɔ deɛ na ne boɔ fo we ya we de nye we ya me hwɛ okura de ɔfon we mfata wo obi sika afrato pacho bɛkyerɛ aban otwaye ne number na me mfamanya sɛ we de menya ka sika sabre de me de na fidie mas of penny oboni ne de kwanso na ye de afi dobonso nyame de adom dom ya 7 February omo ye dwumadi chenchirenche pa yes of penny Samuel Osubuaten of penny Legend Sebamfo of penny Peter Mensa of penny Daniel Chimensa of penny Frempon a gentleman di from penny fo nyina kwakwata o machi oto onsa furu bibia wa watam dobonso da bra na ye papa nyame fanso magidi be pio ne ba no a ye bibi de ahye ne manyam amana ye nka yedum no ye nkobo ni chidom ye na mase so pani obetimi di afi dwumadi akona wi ya mai medase Ipamacho nyame ma de nyame aye ye mompaye enya pon a oni abanke ye de jani asunje mafo Yesu ya we ase nyina agye nkwa aye da wase wona mutumi ne wadoye so ane epegya eda de kyere wo se wo ye adoye a ebeba adwo ebe ma odin no so akyere wo man no ne ahye odin ho tie no animonyam efi da ukuada a ujai kwampa ma ye bae mi wura obu ya ho ban a ye ho ama asem bi da na ye ne ye didi ne ye no ye de fie be mu no wona mutumi so ayi adoye ama na dai kosiada anatwi ye empa boy nyina ekwa awie na usaye Unyame asidan kauda. Amen. Miura eye kauda. Amen. Yes, every nana se behu ya mobo. Ipaja no kwa jidi asori ne ye ne kese. Sana krodu ya be mu. On hyiram na krodu ya so. Empo suku ma ha, wode ma ya ye be ye dwumadie. Ma on hyiram mara hanam. Yaba ne yakwai. Fotumi ya senchene o suku ma ha. Ne ya suku yin ka na abas ampa. Kwa jidi ya so de be ye nhyiamu suku mu ho no. Suku na ye yie. Ni ahye odi nyam. Yesu ye sama ye da. Amen. Ye ba ye de esem nyina to wanim. Oh Jesus. Wo ye mpabo tiefo. Eti abusade na hwede biara ye de ba won chen no. Mi wura ye serew. Ye nyina abusade mani sie ye. Amen. Adidima ye chi no. Amen. Do yare nya yarsa. Amen. Apemfo nyina ko wa asudwie mu. Amen. Ono papa nyina nya banto wona so. Amen. Awade kwan nyina embie ma warefo. Adwuma sem nyina nya yiye ma yen. Yakoma so de bia mi wura Yesu de ba won chen no. Awurade tie ne wosoro na wiyo. Ye ni me de wutumi yo. Enti ne ye de abeda ho. Mi wura Yesu yen sa me da. Afa gya no kwa gidi asore nyina hye won sa. Se de awie de sa no bia me de nyina obi awie ne de. Fe nyina kodura sunji mo ye ho ma asem bi. Wo ya do ye tie mpa aboyi. Wo hye no kwa gidi asore. Wo hye na Ghana man. Ghana man nyina ya asundue. Wo tie ye mpa abo. Afisa ne ye nyina sa di hyemu di mu bia ma. O me nyakopa be kanfo din. Ne ma so se wo ye kese. Wo ye da agya ne asundue mafo. Ka ho do ye ba ye nyina hye won sa. Wa de ba no ye serew. Fe nyina koduru ye tena bia asundue ma. Ye mu bia ho ma sem. Wo ya do ye ne saman a ye be hye odi nyam. Wa ye da agya ne asundue mafo. Mi wura Yesu anaje won sa ne de ni pedua nyina hye. Ye nyina ni pedua ne ye kra so a ye ho ma sem bi. Wadum bebere nti. Wo hira mra ye so da. Awurade mpaibo din
openya wa asase so said the no soro my end duane na fa ye na ka free said the feel no de na ka fa ye nkonso ye free bonin na ona hini ne ahoden ne enmunyam ye odi ada amen. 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 Joy and Shira. Onwa yana na Abraham Nyankopon. Yana na Isaac Nyankopon. Yana na Jacob Nyankopon. Tetentere nyame ba tampano. Yesane se won hu yamobo. Onhwe yaso. Omo ye ho ban. Sero onam ne tumi ne na ho ode nso de nyina beduru asomdue mu no. Onsa fa ne tumi kese no fe nkodu yatena ya asomdue mu. Afia ye wura mu wonhwe yaso. Oma ye die ni nhira ne anmonyam ne yentena. Enkwatenten ene bambo ene yentena. Ye hunu de ye pe e wo yatamfo so. Ono a wo ye odumfo no mabro hunufo no. Wonhwe nyina ya kra ne ni padua so a wo ma sempi ekosi awurade ahoyie da no na dum nti ye pa ne cho won hira ye nda Amen. asomdue na ne agya no Amen. Yeda ohyes no nyina nso ase nkonwa no mesremo ohyes no nyina momra mpanyina nim ho yeda masepa ohyes no mosoma bo adwuma bosumi mienu ne de dika ye fro ra so bepo no enanson pa ebo koso ewo obia